Esther Smith, no, Yahoo, Nancy, Shantia Rade. They are quite a very I am papa, sending any. I want to know Yansa, a kitty. Tiradena. Yadana see or not doing tea near TSC, what her health tips, no. The strain tien was some keko near Busua, fee monopom, by more. Manu whom here. Upon doing here, now wouldn't status. Okay, because near one pen fan come. Now wouldn't name the air how, now would you go now, the guma. Na system na bread one, or no, I shut it down. To me, here, who ye, no monsieur, than my dry. No monsieur, no monsieur. Yet the eye child be brabby now, utipa, utioya. And you're careful, what and more, she dear. Union sure, yet was a beer in Unana cow, no mama. I show any. I don't know, all the fresh air to ah, at that point, I say, homeopathic clinic, Nadaroma, and a day health tips and all, eba. Tea, the air come once a me near Biano, better for ya young fur dog. Was 0244 867068. 0244 867068. Make house a gold board jewelry, so egu so showrooms and ya be young coho. Na jewels beer will here be all. A pure gold, Ghana young goldy, and ye dear into Boremo. Now so quajo dear ho, a money mo who send a good boarding. Well, Remu, wow, good be a wow, who say be a Nino. I had dada crowd amount, call no one see, ne kama, and farm your window shopping. O call showrooms man belbo bossy, Boremo, now half when no crochet. Now if you process it, on so our crop, or quacoto dear. Ye will be your Diamond House, Kimbu Road, a young crime. 0555 810 005. Oxford Street, Osu 0556 771 438. Otele Avenue, East Legon, so 0553 163 811. Marina Mall, Spintex 0556 771 414. Community 11 Tema 0556 771 415. Ampoma Kradi Kumase 0556 771 416. Prempeh the First International Airport 0531 040 808. A whole nine showrooms. Okohono mana wa akoboni akoman so wo ho. Mamensa na Ghana for ACBM ni chichu one efiachi ne benche ebe kan ye ho. Be nana akosia boatima nyame che. Epe no krabre na wotwe wie ye ntem wo kwaso deduako. Nyame hira mu nyina wona ebe kon nenso. Ewrade ohwe ye nso de ye no baaye no. Ofo bia nkudro asomtwie mu. Ye damase papa. Maya ma ye fedodo na mikrom deduako. Kwaso deduako nkura ne na mu baza sawo. Oh nana unkwaso. Aya de pa kuro no mu chese. Won se bebi awuro ma won se nkura ne na mu girls ne boys aye mu ma ba we no. Ubeku kura no ma eti bebi observing ne ma. Oya de. Nana no mpanimfo nyame hyiam pa. Nti no ya wie ni se amabo ma baswe. Na wapomude no so ahuhia. C4C abadwo da bia Ewrade dom ye nkwa yehu no ewo ye fiefie ye offices ne enka mu awo ne edi nkomo enne ye ba be hwe effects of liver disease se we liver no yare aba ho ehun sonso so nti ma no ma ho kura C4C abai de liver tun no so ewo ho nti utie bia ofra na so akwajo de dog ye mo akwaba na bia bokọ de adwuma mu nso eguso se papa Yenhwe effect a ewo liver disease anase liver no kra ye de ne kwan be na yare fa so ebe mu yo se fia meda wase na yechia ohwefo so na yakoso so ama ye ho afihia pa ye besre se de wura ye botitiro efa ye brebo no wani apomodin no ye momodin na ye mpa ye ni hwe esanse a few weeks after celebration of Xmas cases are eba facilities no eya reho ebi wo ha oni problem bia last year but when tie nkomo bia na ekoso ti we didi egum ti bo hu se fatty liver adoso problem with hypertension adoso ti yesre se ye momode an ye hwe se ye ka ye liver na ye brebo a
deɛ yɛka nyinaa ne sɛ the largest internal organ wɔ nipadua no mu na nyankopɔn ayɛ sɛ ɛnyɛ adwuma bebree ɛma yɛ ɛno nti ɛnyi kwan sɛ yɛhwɛ ɛma n'ahoɔden no ba fam medically no yɛsɛ brɛboɔ no ɛyɛ located ɛwɔ the right upper quadrant nti nsa nifa so no wohwɛ wo yɛfu nifa so sei no ɛkɔ fam hɔ no ɛhɔ na ɛwɔ na ɛso ne kɛseɛ no yɛ almost about 1.5 kg nti ɛtrɛ kɔ baabi a yɛ kidney no ɛwɔ right side no ɛwɔ no nti yɛbɛhwɛ a yɛ kidney no ɛwɔ right side no ɛwɔ fam kakra ɛsiane sɛ liver no kɛseɛ no ɛtena no so nti ɛyɛ very important concept ɛsiane sɛ ɛboa ɛbalance nneɛma bebree wɔ nipadua no mu na liver no ɛni kwan sɛ ne ho tɔkyema saa na nyankopɔn ayɛ no wama na ahoɔden sonko bi a ɔno ayare a ɔsa ne ho yareɛ nti ansa na o liver no anaa ɔbrɛboɔ no ɛho bɛtɔ kyema no na kyerɛ sɛ watraya sɛ ɔbɛsa ne ho yareɛ ama wɔntumi na afei no akɔ akɔfa ɔhaw no aba nti brɛboɔ no deɛ ɛyɛ the largest internal organ a ɛno ne di dwuma soronko wɔ nipadua no mu a yɛhia ɛsiane sɛ deɛ di kan ɛsɔne yɛ mogya so mesrɛ wo yɛsua hu sɛ mogya ekita nnuane ahoɔden bebree ebi ɛte sɛ minerals a ɛwɔ sɛ ɛkɔ ntin no mu ɛkɔ adwene no ɛkɔ nipadua akɔ a ne nyinaa sɛ ɛbɛyɛ saa so deɛ a na ɛwɔ sɛ ɛho te sɛ ɛho bɛte deɛ a na ɛhia organ te sɛ yɛbrɛboɔ no na wate ho ama mogya korogye no tumi akɔ akoma no mu na akoma no nso ato ne bo ase apɔmpe ama nipadua akɔ a ne nyinaa ebi enya ne deɛ nti imagine sɛ liver ne ni ahoɔden a ɔde sɔne mogya no so ahoɔden bɛn ɛna wontin ne benya ahoɔden bɛn na adwene no so benya ɛsiane sɛ mogya no ɛntumi ɛnkɔ liver yɛ abiom play the friend the storage function meka storage a ɔsave nneɛma ma yɛ titiriw yɛ vitamins bi yɛwɔ soluble vitamins a body ne ntumi absorb easily ebi te sɛ vitamin D yɛhia me ne mmienu hia vitamin D ɛsiane sɛ ɛno na ɛboa yɛn ɛma calcium a yɛhia wɔ yɛ dompe mu no ɛtumi absorb yie wɔ nipadua no brɛboɔ yɛ na ɛboa na store saa vitamin D ni ma yɛ store vitamin K so ma yɛ na yɛn bleed excessively vitamin A na aboa yɛn na yɛn ni etumi ehu adeɛ kama ɛboa yɛn biom so koraa wɔ yɛ circulation nti yɛn a yɛn nsa yɛ titiritii no yɛhia good circulation a brɛboɔ no store a lot of B12 ama yɛn a ɛno nso so boa circulating ne functions no dɔɔso yɛn a yɛwɔ diabetes say brɛboɔ no store esikyire no ma yɛn ɔstore ma yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a esikyire no mmɛdɔɔso bebree wɔ yɛn nipadua no mu nti brɛboɔ no boa ɛma yɛ regulate esikyire dodoɔ wɔ yɛn nipadua mu yɛwɔ drug metabolism functions wɔ hɔ eduro a wɔnom no brɛboɔ no na ɛto ne bo ase na break yɛ duro ne down na wahwɛ emu ahoɔden no na waabsorb ama nipadua no na emu efi a ɛyɛ chemicals no wɔyi efiri nipadua no mu brɛboɔ no na boa with the production of cholesterol yɛsua ehu sɛ cholesterol yɛ ma nipadua no kakra ɛsiane sɛ cholesterol ɛwɔ deɛ yɛfrɛ no inflammatory and pro-angiogenic property deɛ yɛka nyinaa ne sɛ yɛ blood vessels ne mu no ɛwɔ sɛ emu no de biara ne mu no bie kama na sɛ emu no yɛ sɛ ɛkata deɛ a ɛma akoma no bɔ ntɛntɛm yɛ brɛboɔ no wɔ saa responsibilities ne sɛ damage biara ba yɛ blood vessels ne mu a ɔbɛ produce cholesterol na cholesterol na ba repair saa damage ni nyinaa na nkwa nkɔfa blockages ɛwɔ blood vessels no mamba ama pressure ankɔ soro ankɔfa ɔhaw foforɔ ambrɛ nipadua no eti sɛ brɛboɔ no di saa adwuma wei nyinaa deɛ a ɛho bɛhia sɛ wɔbɛhyɛ ne de ɛho bɛhia sɛ wɔbɛma n'ahoɔden no akɔ soro na wɔtumi edi dwuma no yie ama wo ɛde ti ne yɛbɔ de ro sɛ yɛmmɔ mmɔden a ne yɛnhwɛ yɛ brɛboɔ no yie na ɛtumi edi dwuma nyinaa ma yɛn ɛdɔɔso mmerɛ no ntumi ma yɛn nka ne nyinaa nanso hormones ahodoɔ wɔ yɛn nipadua no nyinaa ɛsan so ɛboa nti ɔbaa sɛbi wobɛhu nsa nnɛ a ɔkyena ɛma biom no nhwehwɛ mu ama yɛhu sɛ yɛhwɛ wo thoroughly yɛhwɛ wo organs no mu deep a yɛbɛtumi ahu sɛ ɔbrɛboɔ no regulation of hormones no ɛyɛ problem ɛno nti na hormonal imbalance ɛdɔɔso these are some of the functions of brɛboɔ no a ɛboa ma nipadua no ɛtumi nya ahoɔden pa ne apɔmuden ma pa ɛno nti yɛnkae na yɛnhyɛ yɛ brɛboɔ no den na ɔno nso ntumi mbɔ adwuma ɛma yɛn yare ahodoɔ a yɛ taka brɛboɔ no ɛdɔɔso ebi wɔ hɔ a ɛyɛ fat nti brɛboɔ no tumi yɛ fatty ti fat bebree tumi kyekyere brɛboɔ no na yɛnya fatty liver diseases ebi koraa wɔ hɔ a yɛ hepatitis ne kyerɛ sɛ ɔbrɛboɔ no ahoho no ayɛ kɛseɛ more than normal ɛsiane sɛ mmoa bi aba hɔ mmoa no bɛtumi ayɛ virus A, B, C, D anaa E mpo nsa ahodoɔ a yɛnom bebree nsaden no ɛtumi hyɛ yɛ brɛboɔ no ma ne honho no
ede ɔhaw beto nipadua no so yɛn nso so a yɛfofa nduro bia kɛkɛ yɛte eduro bia na yɛanom ne nyinaa no brɛboɔ no na ɛwɔ drug metabolism function nti deɛ wo nom de kɔ nipadua no mu nyinaa ɛkɔ brɛboɔ no mu saa no etimi ma brɛboɔ no so ahoɔden no ɛba fam ɛba saa yare ahodoɔ bebree timi bɛtena nipadua no mu yɛn mpo a yɛtreat infections no yɛn treat na ɛkɔ na asan aba ɛkɔ na aba yɛhia yɛ brɛboɔ no ɛsan so wɔ that immune function a ɔhwehwɛ efi bi a wɔ nipadua no titiri mu a yɛ bacteria se yɛmfo yɛ ni ho no na waayɛ ngɔfo ɔmo akyekyere ɔmo no weku ɔmo no eyi ɔmo efiri nipadua no mepa kyɛw ɛma brɛboɔ no ahoɔden no ɛmma fam ɛba fam a nipadua no ne brɛ nipadua no so brɛ a menu mienu onim deɛ esi ebia yɛ ka sɛ ɔhaw deɛ wɔ hɔ bebree nanso sɛ wobɛyare pɛ na wo haw nyinaa ba bɛyɛ baako pɛ nti mesrɛw bɔmmɔden a na hwɛ wo brɛboɔ ne sanse nhwehwɛ ma yɛhu sɛ brɛboɔ no wɔ ahoɔden a chronic cases ahodoɔ nyinaa over 80% of them ne nyinaa no brɛboɔ no tumi fight ɔmo sɛ ɛyɛ hypertension no ɛyɛ diabetes so ɛyɛ kidney problem mo ne nyinaa no brɛboɔ no wɔ twaka bi a ɔne ɔmo di nkɔmɔ a ɛboa wei nyinaa no bɛkɔ so deɛ a ne ɛwɔ sɛ brɛboɔ no kenya no na wopɛ livotone so aba ma obiara from 12 years and above mesrɛw ɛyɛ duro wanwaso a C4C de abadwa so a ɛyɛ edwuma kama pa bebi a wobɛfa biara no telivotone from 12 years and above FDA approved ufa bia Kenya obrɛboɔ no ɛma emu nkwamoa te sɛ hepatocyte te sɛ sinusoid ɛyɛ blood vessels ɛwɔ brɛboɔ no mu a mohia mogya na etimi afidi brɛboɔ no tissues na etimi adi adwuma yie no Kenya ɔmo Kenya T cells no Kenya lymphocyte Kenya natural killer cells ɛwɔ brɛboɔ no mu Kenya immune functions of brɛboɔ no na etimi ahwehwɛ efini nyinaa eku ɔmo yi ɔmo firi nipadua no mu ɛboa so Kenya brɛboɔ no mo produce ne nitric oxide ɛma obie blood vessels no mu yie ma mogya circulate yie mesrɛw bɔmmɔden ana pelivotone ebusua ne nyinaa obi abetumi anom yɛ special promo bi kɔ promo na ɛkɔ so no kyerɛ sɛ o friend number roll on your screen na o place order for livotone bebi a wo bia no yɛbɛyɛ free delivery at the amount sɛ number a mebɛbɔ so ofrɛ first 20 callers ebenya free delivery biom apart from free delivery no so yɛbɛto yɛbo ase na yɛne wadi nkɔmmɔ bebree ama wohu deɛ livotone ɛkɔ akɔyɛ wɔ nipadua no mu yɛakyerɛkyerɛ wɔ nnuane a wɔ sɛ wodi deɛ ni kwan sɛ wodi ɛsiane sɛ nnuane no bebree wɔ hɔ a ɛno na ɛkɔfa ɔhaw ɛde bɛto nipadua no so na ama nipadua no ɛnya apɔmuden ma pa adom no nti C4C wɔ all over Ghana and to some extent some part of Europe wɔ Ghana ha deɛ wohwehwɛ ɛkyerɛ aka wɔ Cape Coast Green Hill opposite Addison Square Garden Aguna Odobe nso branch kɛseɛ pa ɛwɔ hɔ Kumase ɛdwo so kwamo Gyaakye Junction Takra this is your branch kɛseɛ pa wɔ hɔ na Accra ha deɛ yɛwɔ Denta SDA Junction mesrɛw ɛyɛ adwuma from Monday ekosi Saturday exactly 7 a.m. on a dot near start adwuma 5 p.m. ne upon treatment plan no ɛyɛ holistic yɛhwɛ organs ne nyina wie a ne yɛ Kenya organ no with special medications na ama apɔmuden ma papa exercise so hɔ a yɛbɛkyerɛ na wayɛ kai sɛ form temporal class permanent nti nye exercise bia na obetimi aye na yen kyerɛkyerɛ frɛ number 24/7 ebɛgye so na yen no wedi nkomo 050 00 40 331 050 00 40 331 and now say 050 00 40 328 050 00 40328 C4C obrebo eyewon kai na hye no so na kai say ye yendro ni di e treatment plans ni ti na bre bi e ka say once treated forever treated anope ya da obi biase yeah that's C4C homeopathic liver hospital yeah and Dr. George Siama yetene nka no pay that's a phone number no bibi che wadua onen nkasa na road safety campaign gusu a yebeka maka cho say campaign de ye ken drivers ndo omo pie dada omo kɔ nti yan ye wo fie na wo se etie ne ye ka kire wo mo ene kwa de onam kwan no bi hu a ya twira high accident prone area so reduce your speed ne sanema ye we nyina so still kwanhia ne gusu overtaking akɛsie ei muntu mo bo na nkofo academy san kwanhia ne doso omo January to August 2025 mu no 9,626 road accidents in a record day yeah ahyen ewo mu nyina no na 16,348 na womu so wo accident nipa nso nko ano 12,894 enipa na mu kwanhia so between January to August no
2025 ne yɛ 1937 ɛna ɔmo a mu pra yɛn nso yɛ 10,957 sɛ obi apra wɔ ɛdɛm esan nkwanhyia nti yɛsrɛ mumie nyinaa yɛne di saa nkɔmɔ wei baabi ɛnam bia ne yɛdi ɛho nkɔmɔ road safety no yɛmmɔ ho dawuro mesrɛ wo yɛ motor rider hyɛ wo helmet passenger wo nso tete wɔ hyɛ wo deɛ anɔpɛ yɛ ahomakyi driver na hyɛ ana rider na hyɛ nso so deɛ ɔte akyire no wanhyɛ momo obi anhyɛ ne nyinaa yɛmmɔ yɛn ho ban driver wo drive ana wo test gya na nyɛ wobɛtumi apake no wayɛ wo testing no saa nso na wonom nsa ne atara ne nema na mo hyehyɛ na gyae na ya wadwene nipa na wafa wɔ mo nkɔfo ade hye papa bi kai wɔ mo senti ɛsɛ o drive bɔkɔ na wokɔba yɛn so a yɛ nam kwan ho gyina kwan ho yɛtwa kwan mu a yɛhwɛ bonkum nifa bonkum ne yɛhwɛ sɛ baabi a yɛ clear ne yɛtwam ɛyɛ sɛ car ne gyina ma wa ɛnti na wokɔ ɛsɛ motofoɔ ne nti ama wo gyina kora still ɛsɛ wo sa ɛyɛ careful hwɛ sɛ obi a mefɛ man tisa wo yɛ sɛ wokɔ na moto wɔ yi afa ho ɔmo ni abotre baako kora ayoda Ghana's #1 services app apple baako service bebree we Joy FM Adom FM Asempa Hits Joy New Joy Prime any day ebe Queen Bee's Catering and Decoration Services and so any Mr. program bia wo ye bia wo pese enu aduane no ma ye me edoko no siesie ho kama mfama wa me kan fo Queen Bee's e dia ma wo aduane na no so de obo deko nso omo ya wo se eye wo standard de wo pe no ombe ne kama nso e dia ma wo abotre ne adaje ti Mr. aduane be breakfast na wo pe lunch supper de onyama bia omo adaje ene abotre hwehwe Queen Bee's wo Kwashiman ene Macedonia Methodist ne hwe ni mo yemfrɛ wo mo 0244 362 256 0244 362 256 and 0208 971 019 0208 971 019